High tension daily kutawi. Where ye okunyini daily graphic. Okay. Enti abanti yama etiefo nyina che Adom 106.3 FM ti dobon krata ne de ne kɔ high tension. Ana me nua be ma na asai ana yetena dwami ti okunyini daily graphic na me de ehya se na me hu Dr. John Abdullah Jinapor, Minister of Energy and Green Transition. Wa mai suafo hwa hoɔden ne ho nsam so. Wase VRA NEDCo staff reject privatization. Eshishemu any amanebo abeto dwa ekyere say Water River Authority emu adwumefo any Northern Electricity Distribution Company ye twede tie ka ne NEDCo yasimu adwumefo ne buafu yie pa na de enti wo buafu nyina ne say menam na metete wasu batikpe won manya ne enti ye say anhwe yi a wo madwuma na won ye ne ye bedane ama ankwankwa dwumekuo bi nso awrem wo bu oman ga na mu e kame yesi abadwuma ne yakukuru so ya de nam ho saa enti nipa no ebra ope no waso de kwa adwuma bosumi so a wo bagi akatua na abadwuma ne egu enti abana hu se da bi si ama ankwankwa dwumekuo ama mehyem kena anhwe ya ne de ne baba begu no enya de beboa adwumefo no so hu se da bi yama private sector participate e wo madwuma ne manhwe ya na chese ye beyi biadi ya betata bia be makotena fie nti wo mosraga na ban se privatization ya de NEDCo edi VRA ne pade won reject ya ho nsem e bia ha seye was Supreme Court permit CSOs to join suit challenging OSP. Enra the Apex Court of Ghana one mtenase na yen se assemble kwa pende pa e wo court wono a office of the special prosecutor ya no ye entity ba kwa MPP abreso one we create yes ye mfa mehwehuna corrupt officials a one mo amayimo na Asante one ye nya owura damtebi e ma wo file application kopie mu wo court say wo hia court interpretation of the Ghana's 1992 constitution emu article a ekyerese office of the special prosecutor no ye create no ne de ohun faso bia e woso na no na civil society organizations maku edunan one so a file application dia koto Supreme Court enim say yama one ho kwana sa challenges a ekoso e OSP a case no omon participate na enran payifo granted yama one ma ba court tema ye friend amicus curiae ntc was maku edunan no wo mo so ye de one e ka ho bi nti no ye rodamte na say wasi office of the special prosecutor amfaso bia ni so esas ye wo entities besem yensa we have Iyoko, we have Shraj, CID, and the Ghana Police Service. Womunyina, eba no corruption related issue. Womuka wasem. OSP ya yeti yera lemisa keza ami Dubai wa de kasasa ana me office wo table ni ho minim krofo am no mu ye adwuma ejapa royalties ye bani na mu was interference enti mejai ani yera kisi agebe so bai ono so bai wo pagya asem se bai kukuo wo betimi ahwan krofo asa be wi akire no agya ni pakro no madam sisi ade abrada pakesi ye hunu so na ya kuntunkunukun kanofori attackers nso kura ye nje de hunu su papa biasa enti wase ya mu hia se OSP office na wo ho enti se Supreme Court agrante amomo permit se CSOs no betimi aka ho bie no e ho nsem no okrata fe toso edumien saba kwa medi ewiem ewo konyini graphic mu ama na say atwaso no eye mineral sector. Mineral sector delivers over 2 billion Ghana cedis royalties first quarter. Mineral royalties no ni nkyere mu nyina ne se efumagudi ayetu e wo man Ghana mu say ye gold say ye bauxite say ye diamond bia etu no asase ase ye state no edia no royalties ni nyina kyere se dwumeku na se company ya mam sa permit no ya mutu fomagudie no munya mfaso a anono de na e wo ho no ye wo percentage o man no so e wase ye nsetumika eno na amanebo no Mama Justina Nelson ya woni ye CEO Emma Minerals Commission e de ababetu ja se first quarter yewura fiye mu from January to ebia March April ni mu no sika ye nya ewo mineral royalties ni ho no ekonanim ye bese 2 billion Ghana cedis a wo hye won etufumagudie wo man Ghana mu se wonyere wo ho se ne be oba no so ebenya ho adodode we ye okunyini daily graphic dia ene anopei or the brain ma me fa daily guide e bokrata no ento aso kwamena na obo brand atimi tru di ngu achadiem enti no daily guide anopei or say embattled MP faces death court tomorrow.
na bo omo mo Facebook na omo mra me he Omanhene kom na Asante training din egu ne bo so ya se di odi ne ebo enti opa so anu amo anu ho afu basa ono oba ore ni nyina ade akwamna mpekran se enwi ebe wo ne ho nti opra enwi bia wo ne ho bia ne na ho nwi nyina wayi unim de enti a enyini ya mpanyifo no omu nyina ade ya de so ama wo mo na ade na o keka ne sa fesi o de fesi ade akwamna Asante mpekran ni nyini se anofo mbrejo matwaso wo yesa o mfre o ha bi mo sa na nafa chame ono to na ganka bi pa na nakafra manka ni ye kura nyina eti embattled MP faces death court tomorrow kwamna wa unipa ohene kwa mefrimpon okay na yesi nyame Adom ochina obekọ court of Netherlands na wakwa kohwe na utie nsem a story a Florence Asamoah Adom atwero ya de opa kire nyina ne se okwakọ challenge ni arrest tie no no afro KLM a oko London nti transit awo ye e was Schiphol airport ho e no mo kire no o ti ase nti okọ contest na lawyer for ekuginem ebisa eye debt for di nti a o mo kire no na kura o masade na tukukum nti nyame Adom no okọ na se court no ana se debt aban na na post for kire no na anya asem papa bia anka nyina so papa bia dia na so mu gya no sana na lawyer for no enti omutu sana mo emeduru debt mem dia wa wo yonko kai Kwame Poirenchi o ma me de yes onu show on fani agro oso ba no paint no say e wo adwuma kra na de ne hye na so enti ma me ntu tema Kwame Poirenchi na me to aso a NDC the MPP petitions diplomatic community over political persecutions na enra MPP amanyuko no mpanimfo bi me hu na bi ene womo kekeka ho Jennifer Queen ena ba ku yi na me refinidi hu na nimni ye ayi Salam Mustafa no nyina aka ho ena omko ya womo de krata akwa eye diplomatic community no sa abrofo no womo anam sifo wa ha ne ompanimfo no se womo entiomani hwe aban dwuma wodie sansei odi tumi ahye ne nsa anase ne nsem ena wode tatai eye omanfo okurimu a amanyesem kwan so sa no mo pa kire na kwabena unim sa de we bia sida ya de sa se ye kan wode mame mo bo omo se eye Kwame bafo abronye de abantie ba ku yi ye friend say Sunyane East abantie na omonya to wase catalog ni nyina no mo de am omo se de aban ne ye no omampani ewo opposition no so sabre no ayawa so West Ogon enso so ne EC ene de omo so bobo ansama no sa de koma abrofi omo betra man mu a yeso omo manfo na asoma omo no me de ya na to de bia me hwe ni din anu se ase yegu ehu ani ma se kira abrofo no se ye ya nchikire ye man na fe duru bi na wo se ekokan asem kira abrofo na ansa no mo beka bia menim le botaya ya na etaye kire sabrofo no betimi aba be ka kire omampani se ade a wi enye nti onyan no wagyae sampa se ni da ho ene wo ye dia nti to de bia na se yentuma go an yesie na ye kan ye tu okrafo ni tu momonefo se ekwan aban enam so kire nipa editeni wo mo ekra no enya enipa nso a wo mo so ni ye bi nye na ya no mo so ahwe no maka ho asem go amanyofo yi obi ya ade bi a wo mwa sabi in their right senses wo mo nim sa ade nipa yi yenye enso because bi o ye party ba anaso yo mu nuanti entimi nka nkire no ne hu kodi adwa mu dia ne asore akunkun ne ekoka bi ade a emwa oman ne nkikire etu ebedi hanom a de weye bia eye de ekoso e woni yonko de mu bia enye edane butu at the same thing didi ane ye kire nkwala na enyini ba no ade e wo se be banyansafo ebu be nka na se na NDC scribe dies in hotel room NDC day scribe secretary ewo akuapem nof amonokrum ekropon and enra nwumeminim so tie kase ebo ne dia de ye tie asem no de ba ye ne se okoda hotel a woni ne kanchema ena untie mi se ye tie asem no ye ka asem am yan nsi ansa se ya na mu tete nsem wonte na mo de ye ko no
Sa no mo. Adwuma wa ya che. Producer pa na wo ye niam bi etisa. Me say asem no de ye no eno no. Wo ye journalist a ye wo grapevine information. What you say? Yes, no me ade. Wo fa bi. Na wo di akire apemu no kre. Na wo di ama amanfo. Ebi won ma na nya no kre. No assign obo assign nipa niti. De no kre nso no, wo yi no kre ni nyina ayeden. Apie. Wo mfa yes nto abontin. Ti de ete ye no. Ene e bowura mu. Ye ne party chairman a wo akuapem no of the nkomo no so enya no kre. Na mo ate se nkrofo ke kasa ansem no. Na ye mfa buo ni ani die. E ma de wo firi mu. Na asem na fe kura na posifo eye mu nhwemo ye no kre se abante no ko wuda hotel bi. But say oni obi ene ko share ho anaso oni obi na ekoda e sade ne de ye mu na busua a aka chiri no eno ni chiri mu ode man okay ene ye fra aban kra chepani Kumoji John Evans Kumoji eye Kwapem North ene ye bisa no no nso se no kre se asem sei na aba a omugusu hwehwem ye bisa nse ho no one hwan na ko ho no so ho no wo no ne girlfriend ne to aduane de bre no. But girl only dear Diana Breno selfie hoko. Yeah. Oh, I didn't know me.